That was so they do so no Premtobre ADOM TROTRO. Na Prince who says do akopie mu wo fanko na ye hwe mampani NDC ebetina didie so no afe ene enura pepe paint wo hwe se sama wodo no okeka ye no dididi bi so na se akade him eno nti oni adehie kasa osu ye nti o mahama bema tintim gram agana funi na ehu adwuma wo ye ne wo manfo bedi nkomo ebisa se afinie wo monhwe assessment o mampani na ban niema ben ana wo maye a wugitum de na to sin de wadwenkyere wo ye koyinim semti bom di mbacho. Oh, why not? Ya frame tuga am say from ko bale obi an wa weni mi na me masama me kan se o mampani kofo ai no be o mani mahama wa ye bidie na de me de me ka chere se me driver ni me ade beboa me ye beboa do afo nyina ye kwai efiri me ka se firi kumasi ensam ha ekosi kumasi titru efili nda do ekosi konongo enye kora wote se accident esia na ye ekwan a enya ye ntimi fa ekwan ne finfi ya ye fa enchenchen enti ade se no bia do je bo na accident ye dey aba enti misra mampani se saa kwa no efili nda do ekosi konongo ana kumase no omomodin aso be kwan dey amado afo ma pesin afo so ehun atoyen na kwan ye yi a me fi se eni padodo no na nam nkra kwa so nkra kwa so de obi an say May Road ofiri ba bia aba na office do kumase ya nkra na aba enti won try say obeya sa kwa na ma ado afo pesin afo na ye hun toye otimi sa de no a esu ise na mamoni de awie memi de na wawie because me de me nya adwuma bia ka driver adwuma ho enti otimi ya man ya adoba ni bia bo ne ba so ye nam so a enye de bia ye kwa ye bon mudin o mampani omaye kwa mai enti wo yanso na yi a mfi so bia nam so a ne ho beto no ka ho beto no spare parts ne ton yeso bete ye beje sika kra den agu eboto enti me sere mampani se wonja kwa mai wo ya man so a ado afo ye betie na sem medas ye ne opening so enkodi nkomo na onu nso enche na adwen opening nso adwenkyere madwenkyere se ne di kan ye de awrade ase se ba bi odi abedini enya mama ni nyina ne nya ne sa nti e da mampani ase na eto so biom ade ha me pa ne nkwaraketi abobo sa wo se waso kamera si ne so no odi mpanyufo atem no kan sema enye efa mpanyufo ho efa ahemfo ho efa politician ho efa aban ho bisra o mampani so onhwe se sade no ye be den ye betwam sebi hwemfie obi adu a wakola ketekete waso kamera si anima wudi na tem semfie nyagopa anya waduma semfie no kwa anya den unya anafa se o papa bi ti sa o man bi ti sa ana wudi na tem a ebe yoda na ye so mampani se oni Ghana fon kasa wenya bibi asem wenya ndisi asem wenya si bibi asem na sa kasa na ekoso media no omomodi aso obebre na se so odumi twompo memre na se no bi anya hoto o memu medama se menko eye opening so ho hwe se ono nso me oh there me dia menti ase ye dollar asem no akufu ado time na dollar 17 be na niam ne tone ane na ye be na dollar na ye se aba from gra na gra na niam bo aye den na menti ase yes obeso oye muye sa because dollar 17 na niam aye tone na dollar aba from na se top sa na ye se mi hunu so masemano okay opening unso wajenchire oh me dem asa ga meka na menu ya kan ekwan na na hu ya munya ekwan no nyina tutu a problem bi ni ho o ma ne de sa na tie obi aba sa galam se wu se hwan obi a betubi nti omo ye ekwan na ma na ye ekwan na da so na ye cars no enya problem sa ni problem bia obi a ne na adwuma o ye den o ye me adwuma me ye ho asa na me ye den me mekan me adwuma me ye ho asa na mekan ye driver ni ye kwa na yi ma asa asembie ni ho ye ko na ye ba so nwem na ye nka azo vampire tai nko bo otosu mpa ya problem bi ni ho
problem bi no to omo modern ase obeye kwan na maye oye kwan ni wi asem bi no e kwan na ne problem e kwan to misi be 1 hour no kwa bia nko ka ma very bad yo mai mu na okukuma se pa na okwa ko di 3 hours o junction ba ko so na se ka nko di so ko doje village obi ekurase pra na wasa ko si kwan fufuro ma enye akranfo ko twa mo wa hwan ne boafo kwan na esere se onye man asem bi no. All right, opening unso ajunchire. All right, na just say opening woman o match. Empenifo ahodo na o match o madwene dia fa me gidi se empenifo mo amoka ewo mu bie motie de o mo de atodwan. Me nso na me de mate o trotro mo se trotro ne ye ma mate ne Jesus se awe o se siedu na yete no nka no